abusuafo nananom ayen hihye nyame ya adom abusumi a edi animu yi na Nkoranza Ankobeahene Oheneba Agyei Baffoe nananom ayen hihye a omo eye na yi eniti eho kasebo na yede ebremo abusia ya mama kwaba ewo Pemampem TV na ne ewo mu nyina ene se yedemu edosuko awura Nkoranza yenemu nyina enim se encheye na Nkoranza man ehwe yade pabi eye Nkoranza Ankobeahene Oheneba Agyei Baffoe na sede etie no kwa amamre ne amane mu dia na chese otufo se tutu nyankese nyansayira dudu obiribie busumuru patabiribi eye ne nana na edafam ewo Nkoranza na nananom ayaye hu hyehye ewo se adasa eni wiase nyina ehu aye no hyehye se de be ya obia behu nanamontuo ene ne nsiesie ana ne hyehye se oye na ode ne ho eje nana ayiyo no mu de mesre se mogebre na monhwe video no yede etudwa no na muntie emu nsem eno ene be mu wahu hyehye ya nananom aye yede ejai Ankobeahene ekwan minim se ono ankobeba eni nti wonso obeba na odi wanimunyam abeta na yiyo na chi ama na ye krabehwe edobi biase se wo hye ama wiase nyina ahu nkabosemi na omatimu asem twede ampondoma nkoma ehyiam se mo beye ne saa Oheneba Agyei Baffoe na wo gwene na wa mangwanda yira Oseye otikuruwire ne krawire ngoma so edom suru no na ba mo wo tirimodemfo amfede a wofa ne dihye sante kotoko henena na Oheneba Agyei Baffoe Nkoranza Ankobeahene ye de Oheneba Bafia ma mansa behene ne yanchio na aba ne se no de na Nkoranza manwura na nakwa Baffoe ye otoso nan Oheneba nko ebodidi nso ayi no one sante kotoko ahenyere sapomo wo abrempon ene Nkoranza Japoma de hyebusia no wani abresa krodo na nanom na mamamre ne amane ye kwan so ene de nansan hyehyeye ebeye dotiye eja Oheneba Agyei Baffoe kwan na akoranya kwan akotoa na nanom samampa ewonse do kosekose wona nanom hyehyeye wo Nkoranza Ankobeahene Oheneba Agyei Baffoe ne dotiye mu ne se edwoada ye obubuo busome ne de etoso edunson 17th November 2025 Monday na nwumre no ena wode akora beba fie enti ebere da ye obubuo busome ne de etoso edunwotwe November 18th 2025 aimachi no nan Anglican asafo no beba bebo mpaye abie kwan ama obia de nani die twato abema Nkoranza Ankobeahene Oheneba Agyei Baffoe na efri sabre no a sunsum sori a ewon Nkoranza nyina ene beka boma ya sori kopem se no nkro bebo ene wachi no adehyebusua ahemfo ene wona ato nsafre no ene Nkoranza man nyina ebetimi akọ na wakọ akọhwe Nkoranza Ankobeahene ne anchi bukuwa de ye obubuo bosome ne de toso dunkron Wednesday 19th November 2025 na nopa no eye Bono East ene Bono Regional House of Chiefs abanyuma ne ankorankora nyuma wono ma wato nsafre won ene obi a opese okohwe Nkoranza Ankobeahene bi no bukuwa da kro na awia donko kopem na nwumre no nsia eye akonfo no mmere ye woda eye obubuo bosome ne de toso aduonu November 20th 2025 anopa no na Nkoranza manhene na nakwa Baffoe ye otoso nan woni na nanom atena nkonwa binom ebeye amamre ene amane afri Nkoranza fria kwa dinkrase ye woda na anopa no ndu bra na nakwa Baffoe aye na amamre wi no ekopem awia donko no St Barnabas Anglican asafo ene
nsɔre ahodo a ɛwɔ Nkoranza nyinaa wɔn mu nsi anan mu ɛka ne local council of churches ɛnso bɛba de ani de atwa to abɛma Nkoranza Ankobeahene yɛwɔ da na wia dɔnko kɔpem na nwumere no nsia ɛyɛ bra nananom atu asi wɔde ama otumfo sɛ tutu yi ɔtɔso mienu asante hene Ghana mampani John Dramani Mahama wɔne na bɛdi akyire ɔmampani dada John Agyekum Kufuor ɔmampani dada na Nadu Danko Akufo-Addo ɔmampani abɛdi akyire dada Dr. Mahmoud Bawumia current ministers of state any former ministers of state current chief of staff any former chief of staff chief directors nyinaa afei member of parliament MCs any DCs atitiru ɛne ntini ne atwatwa wure nyinaa ba yɛwoda efiri awia dɔnko kɔpem na nwumere no nsia na anadwo kronkron wɔde Oheneba Agyei Baffoe akɔbɛn ma kɔpɛ ne korabrɛ na nanom a wɔte yipa so ɛne wɔtumfo sɛ tutu yi ɔtɔso mienu asante hene nana Kwame Baffoe yi ɔtɔso nan ɔman hene wɔ Nkoranza na nanom atena konwansa ase so nana yɛ asapoma yɛ ɔtɔso miensa ɔman hene wɔ Nkoranza na nanom atena konwansa ase so nana adu mansa asare amakom hene nana Ntoa hene nana Dompo ase hene nana Kwamo hene nana Adonten hene Kumase nana Subuaman hene nana Akyan Kurom hene nana Aboso hene Kumase nana Fanti Yokumase hene nana Aguna man hema nana Moagyer Baffoe yɛ Nkoranza Jase hene nana Adu Agyei Brempɔn Pemase hene Nkoranza nana Adudo nyina kropa yɛ ɔtɔso mienu Benkum hene Nkoranza nana Akufo Agyapɔn Nkoranza Adonten hene nana Kwabena Tete yɛ ɔtɔso mienu Nkoranza Nifa hene nana Efa Dumako Akyeame hene Nkoranza nana Ponsen Gyan Chidom hene Nkoranza nana Adu Ba Bentum Nkoranza Akwamu hene nana Kofi Osei nana Yakodom London nana Kwakufa nana Kwasi Poku Kumase nana Kofi Baffoe USA nana Sɛyi Adodo na afrɛ no GT nana Kwaku Tachi nana Ata Efa Junior any senior nana Yakodom Junior nana Baffoe Nti Kwaku Kwati wɔ Nkoranza hyɛm Apia Danso wɔ Germany Kwabena Gyiman Italy nana Kwabena Agyei Germany Kwabena Bɔdwesɛ Germany nana Abena Kwabena nana Mecha nana Kosua Poku Adodo na afrɛ no Ntibi nana Masaka nana Kosua Mpoma nana Ampoma nana Amanyako dodo na afrɛ no Eva nana Afia Santewa Abena Joyce Akosua Poku Abena Ba Agyei a wɔnom nyina wɔ Nkoranza nana Afia Duda Kumase Afia Usuya ADB Kofi Tachi nana Yaobaneɛ Mr. George Donko Accra afei Anglican asafono asafo mpanimfo bi edi animu ɛne Right Reverend Dr. George Dawson Amoa ɔne the Assistant Bishop afei Very Reverend Canon Grant Eshon ɛne Reverend Prince Kudofia ɛna fam wɔ Oheneba Agyei Baffoe Nkoranza Ankobeahene dɔte yie mu ɛne abusua pani adusɛ dodo na afrɛ no Akili Bobu na na ɔsa akoto yɛ Adonten hene busua ɔba pani Abena Dasa ɛne yɛ abosuo busua anuanom ɛne nana Fibiri fia mamfi yɛ ɔtɔso mienu Bafi hene ɛne Ankobea fekuo no nyinaa ama Fabia maame afie kyaa ante boahen Adwoa kyaa ante Yesa ante Sapon ɔba pani Akosua Mpoma ante Amecha Juliana Agyei Baffoe yɛ dodo na afrɛ no Akosua kyaa Kwaku Baffoe USA akɔsɛi ante Abenesa ante Abenecha Kwasi Donyina Amatiwa Teresa yɛ Sapon nana Yakodomma nana Kwaku Famma nana Kwabena Wiafemma nana Kwasi Ademma nana Adu Kwabena mma nana Raima nana Kwasi Usumma Okatachi Agyeman Kodomma yɛ kyaa nana Ya Kentampo nana Sadata Ohena Frewo Achampem hema Nkoranza nana Kwaku Donkomba nana Kwaku Pokumba nana Kwasi Ansamma nana Akwamma emmanom ya Nkoranza Ankobeahene gya wakyire ɛne Letitia Agyei Mensa Michael Kwadwo Agyei Mensa Charles Kofi Agyei Mensa nana Fiabu Atoma Agyei Mensa Steve nana Kwame Agyei Mensa Mame ya Adubia Agyei Mensa Princess Adubia Agyei Mensa Akuya Friye Agyei Mensa Prince Nana Kwame Agyei Mensa Queenie Agyei Mensa Duke Nana Kwabena Agyei Mensa Junior Henrietta Agyei Baffoe Grace Adubia Baffoe Yakumi Agyei Baffoe Abena Agyei Baffoe Nana Agyei ewo Finland Kwabena Fosu wo Italy Koyima wo Nkoranza Josephine Adubia dodo na afrɛ no Maame Jo Kumase Maame Sewa Frederick Efa Poku Akwasi Abena Mary Kwame Efa Nana Akwasi Raima Shopwell ma Regina Oti Agyei Ama Agyei wa Kwabena Agyei Baffoe Nana Yawantwi Abigail Kodom Wofase yenom ɛne Abena Behene Owusu Mensa Kwame Boachi Rose Nyako Adwoa Konadu Lydia Fosua Kwabena Agyei dodo na afrɛ no Topman Doris Cranton dodo na afrɛ no Yabebi Amamu Akoa Anima Samo Maria Samo Aisha Samo Zinabu Samo Sharif Samo Amoatima Doris Pepra Eric Boatin Olivia Boatin Vivian Boatin Jennifer Echa Boatin Vera Agyei Baffoe Charles Bo Emmanuel Akosua na Jamia Agyei Emmanuel Nyako Ama Fabia Kwasi John Dada Nana Amadede Hilda Japan dodo na afrɛ no Fiabedu Safo Margaret Boatima Emilia Efa Regina Efa Daniel Adutwumwa Perpetua Kinsley Friye Raphael Mate Jr. Rosenkel Ofori Penin Nana Jamfi Paul Yosin Sikwane Pascaline Efa Doris Efa Esther Efa Berta Efa Grace
Priscilla Frema Sakode, Faustina Pokia, Abena Kubra, Prosper Baffoe Sakode, Ekunafo, any Ohima Louisa Agyei Mensa Accra, Ohima Yvonne Owusu Agyemai Accra, any Ohima Rita Stephanie Hom Accra, and so for no metan Nkoranza Ankobeahene Oheneba, any Bishop Emmanuel Ni Aya Fedi, Winifred Catholic, Rahel Arabasam, Kwabena Jemendia, Simon Aduma Kokodom, any Sam Okran, Nananom ne wade shibusuya, Ebrenti, Wonum Yina Diamba, and Essent no Afra Mansen Yina Bio say, Ebenada, Aya Obubu Obusome, Nida Tosu Dunwatri, Equapim Yawada, Aya Obubu Obusome, Nida Etosu Edunu, Metre Tuesday, 18th November 2025, Kopim Thursday, 20th November 2025, and na warrior Nkoranza Ankobeahene Oheneba, Nananom ne wade shibusuya, Eton Safre Adofonum, Ejamfo, Kranzamai ne Ghana Menina say, Bombaso was saying, Nanan Sandot here, what they pet Nkoranza Ankobeahene Korabri, Enyaboko, Oheneba Agyei Baffoe, Nkoranza Ankobeahene, Demre Fadio, dear, Bemaba, Nanti, Nana Agyei Baffoe na Oheneba, Nana Mandonzo, Nansabuene, Abu Yamagata Maswe, na Oheneba America das way, Nyanzabu, Nana Nkoranza Masaya money, Ejinayo, Nkoranza Maya money, Ejinai, and Nkoranza Mission. Kwanza mayoneza wanyene na day wanyene na ogwayini na na mangwanda yerano kwanza maye mazabati nani andio na na matana gonyaze yati eni andio na na menomo wanyene Agyei Baffoe menomo wanyene amoya bla na zwana bazwa mamukona